Yɛde asedama otumfo Nyankopɔn nea wayɛ adom na ɛnɛ nso wɔde nkwa ayɛ akyɛdeɛ akyɛ yɛn. Tete atempɔn ɛbrɛ ɛso ani wɔmfa nkyɛ yɛn. Nyame adom nkanyafoɔ no gye wɔn nkanea. Afei na nneɛma tutu mama yɛn nti kwakyɛ yɛn sɛ yɛbrɛ no aka akyi kakra. Nunum abɔ apɛ mu pɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛ. Ɛnɛ tete atempɔn dwumadie sɛnea da biara yɛne hyia na yɛsua deɛ no. Mmere nso Nyame adom yɛhyia yɛwɔ biribi a yɛne ɛbɛsua. Na kakra ni yɛne wo hwɛ amammerɛ nneɛma ahodoɔ a ɛwɔ mu. Na ɛnɛ yɛhwɛ amammerɛ no nea yɛgya yɛgu hɔ. Na yɛhwɛ sɛ yɛgyaeɛ no ɛyɛ. Na deɛ ɛhe na ɛwɔ mu a yɛgu so a yɛyɛ no nso yɛgyaeɛ a nka ɛbɛboa. Ɛno na ɛnɛ nnwummerɛ yɛpɛ sɛ yɛne wo ɛdi mu nkɔmmɔ. Nea ne yɛyɛ a yɛgyaeɛ amammerɛ no bi ɛnɛ yɛne ka ne yɛyɛ no dodoɔ no bi wɔ hɔ a ɛnɛ yi yɛnyɛ no susuansoɔ bɛn na de abrɛ yɛn. Ɛna nea yɛyɛ yi nso ɛmu nea wo hene na yɛgyaeɛ a ɛno nso ɛbɛboa yɛn. Na yɛgyaeɛ susuansoɔ bɛn na de bɛbrɛ yɛn. Saa nneɛma mmienu yi na nnwummerɛ yi yɛsi nkonnwa a yɛdi mu nkɔmmɔ. Ansa na no ma yɛnkyia yɛahwɛfoɔ adɔfoɔ nyinaa. Yɛnim sɛ sɛnea yɛn ho yɛ Nyame adom mo nso mo ho ɛyɛ saa. Bra yɛboaboa yɛn ho ne yɛne akristofoɔ nyinaa bom adi Easter yi. Dɛma mo nyinaa afirinhyia pa saa kwan yi so. Nnwummerɛ yi ne papa Albert ofi adu atena ase. Gansɛn sɔfo biribi nti ɔmu ano wadɔ sukɔ nti bɛbɛba a ɔbɛba na ɔbɛboa yɛn sɛnea na yɛne no ɛdi dwuma no. Maame nkɔ papa nkyɛn na mɛma no kɔ aba na afei nnwummerɛ yi yɛnhwɛ nea yɛbɛtumi asua. Papa ɛmɔ hyehyia mpakyɛw na efie te sɛn. Yɛda otumfo Nyame ase sɛ nnwummerɛ yi me papa Albert ofi adu. Albert deɛ maka sɛ English aborɔfo baa na ɔpapa akyi wɔ hɔ na ɔde maa no nti mewɔ ho kwan deɛ anka mɛgye no de akɔma wɔ mo na mene ho kwan nti mɛfa na fa de saa. Ansa na no ma mefa nwom kakra fa wɔ so mu na daadaa ho kakra sɛ ne papa adu ɛdaadaa no ho wɔ ha yi na afei me ne wo mmara mɛdi nkɔmmɔ. Yo, papa, bɛyɛ bosome ni na yɛdi nkɔmmɔ ɛhwɛ yɛamammerɛ. Yɛdi kan ahwɛ yɛamammerɛ yɛn ntaarehyɛ mu, amammerɛ yɛn nnuane, amammerɛ yɛn nsa. Ɛnɛ yɛhwɛ amammerɛ deɛ ne yɛyɛ a nananom agye mu agu hɔ anaa yɛgye mu agu hɔ sɛ paapa no mo nyɛ nananom nyɛ na yɛnso yɛnyɛ. Na yɛhwɛ sɛ deɛ yɛgyae no ɛboa yɛn anaa ɛha yɛn. Deɛ yɛgu so a yɛyɛ ɛmu nea ɛwɔ hene no nso yɛgyae a nka ɛbɛboa. Ɛno na nnwummerɛ yɛpɛ sɛ yɛne wodi nkɔmmɔ yi. Na ansa na mɛma ɔbɛmu no deɛ na mehunu baako a yɛgyae. Na mepɛ sɛ mɛde mɛdie ato paake no so na afei yɛwie a na magya ama na wo nso waboa yɛn. Deɛ na yɛyɛ a ɛnnɛ yɛnyɛ koraa yɛgyae koraa. Baako mi kurom sɛ mi kurom nko ne yɛ deɛ a menim. Sɛ ayie ba yɛhunu amammerɛ ne amanneɛ paa. Sɛ me maame na papa na afiri mu a kam sɛ sɛ wo yɛ da a yɛkɔyɛ no ayie no ɛmamma no nyinaa obiara nhyɛ mpaboa na yɛde sum atu abɔnten. Ɛnsuo no nam abɔnten mu a ɛde aba baabi a abusua nhyɛ sɛ yɛyɛ yie no. Yɛbɛduru hɔ nso a adɔfo a ɛbɛgya yɛn no nyinaa te nkonnwa so. But abusua a ade atɔ yɛn ani no deɛ montra nkonnwa so. Yɛde aserɛnɛ ɛna ɛsɛ hɔ na abusua no nyinaa atena so. Mɛma ntena si wɔ animu
na mmaa na trans ya kira san wom nan ene ye gyaye nti ye kare de ye gyaye no ebi ni nti ye bɛhwɛ sɛ na ye gyaye aboa ana aboa na nia nyame adom wo ne matwefo eche no so wo de no ato aso amaye nti Mijay Mumau, yo, I just said that city. Then so many as over. I saw okay, in a bify, even the bar. So be everywhere. I can yana and tiny man of a percent become. Don't be soon try to go for me. Now, I saw the Abbey, a marathon, advertising. Can you know a man there a year to say be above? Says a midday ban and never be as a son. They said that way you couldn't be. Never move any of us in there. Everyone could community center. But yeah, you know, be the show. Any that year normally. When you're busy. Bayi numbi da so community center ho kane no de nya de no na utumi so me sa na ho de ti obi sa wo fi a o no de ma ti ayi ba fi kra na se o mrate wo fe ni ahofama wo bi so pe no bre papa so ba sisa no so na ahofama na wo ho kane sabre ayi nko mi a wo so ene canopy uko twabre ya bopata ene dia bopata ene pokora nsuo toyi o de so tu o de nsuo bu wa na do asa no ti aya membo tu eti sa me na nom ta ka se obi wu pebre o se trimoni ni na wu pebre I say asabre na to ye enti ya nyono ene konya kora no ka chire na ye konya ba de de tabo ene to wona ya to so chire ebi nya adwese me ye ayi konya enti sa ko ye fun ayi konya na konya kika to muri bi enti me ekọ me eye na eniema esesa ye yi ka be kai se no mutu amonche sa no ba ye na se na force so afa eh yes ye brekufu na ye twam ye kura na wo ye wano na wo ye wano tani ye be she obi a ye be yuska ebi ebi muada da bi ye ni muada tikana ni ewu ani ebi muada buwa ebi muada asante fu ebi muada sasa ebi bra aka etu se okoyi na se awu susu wo nkunu wona ayi ni si wo se ye omodia etu ase na ebo no no e ma no a de tuma boy e de ya bo ani abon chuma chuma kikan sa mo ni eti me twa bi dancing kan aka bi tu se sa ko fo no na ayi ni si wo mo na so to mo to ni asam ye nai du wa ya se o ka eti ayamambra na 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 mo ye papa mi bisa se enne sa enu ye jai na ye nhye mpaboa ye su tu abonten na mpaso bi e wo so na ye ntena akonya enne nyame adum konya wo ho ye dia sense na e do ha obi aba ana mpaso die bi e wo mi se ye jai enu no the custom say ebra ye sa na ne ye tene ye na se enti du bebi na okọ no ama ye mpelefo no a wudi kan wuye no na echima baaye no na mutimi twaso to na twaso na tete enibie eba no ene ade friend dancing ka kwa ko yobia abra kwa wo hwewege ti na ne ma no etete so na ma yenyu ne ma nyina esesa na tete so akoba asa bese sese ye best time ye na acha ne mum ye be tranko gaso ti ye tranko gaso kra no ene yie wona yi ato oba na ma ofi akobe so ba bu mpokra sa to bi eya so o kantuma na se o tun su guna pipi listen ni abre ni abre etema ti sabre na chire se sanko fi ni abre na ni bre no kasa na kasa kane no yi ana na ke wo mo no ene ye tete so kane so bi wu a na ye ni bre pa ba fi ese papa kan na nipa ntem wurudu ni sunti na
and they do tonight. You have to say, I'm a brother, so I'm a common. Can you so be a word? Intense, if you make I say, because you are class 3. A sana, I ran to about who you can you crown if you're not car. And that's an important tell. I said, it is so blue. You did, I will walk a sick chain and leave. And it is a person who will know. I come. I say, where the air we will do in your way. It's a computer. Now you're born to mount in the abbey. You see a yappy. You'll be seeing a promise and no. And the Asante Memo has said, we do what Satan said, you are that, and you never have you. It's only what that. Papa, Bonian, I didn't do this. Asante will be fear. If you're for you move. You move go. And you need a see it's a morning docono in the Bibi mother. Sabros and more crowns of one. Then what did she say? Can you bring your set and young Bring up here, and a young one to do the more disaffit. No more way. And now Sabino and the docono in the Bibi mother. Until Canada, you won't go near me. Come and Google and see what it is. But we don't know what it is. I don't know how many years you know, but good docono. I should sleep in the womb. You will be needed that way. I said, I don't know why I can't work bien. It was said, I was again would dear. Let you say, it's never cost another FEMA resources. And it's not about something then, Sanchumano. It's you know the so I say back count my dear. You found my papa. Covering. They are sent to a several ones of an covering is no grandma. No more than also. Not the brissing and what every rapper. No account to my countryman, no been for a cup. The doesn't care. Challenge. Well, ye, whom you are, and who be men and papa will be able to almost a book. Almost was. And then they use a come with you to life. To name a course, I don't have a maybe yes, about some. As you say, the company and the ashes are and then I say, the bed can from Side. It is very okay. How is the idea? And shut up for how we are. Am I? The Monaka will move a yatsana. I create the Kaise. Ye, what transit? If necessary, the Abba said, what was Yanakasana? Yatu, you know. Who come and take my transit? It's so grown. I hope one will have a transit. Not the other two in the room that she be. It is so good to an Amosana. A Kayo mining in some performer for transit. Yes, young good woman. Don't be soon to a youth platform, a passport, or more for transit. A bomb Kayo will be asked for a call. I don't know. Naka, Yanaka, oh, says in a no way, and no way, a can call out a nanum doom, what they know one team. And as I said, and I want him to know. Yeah, Vidia, and the airport was here. I don't have a year. I want to do the several one. The at you for better say, I must watch myself. A sister, a bill to say, I trust you, Chad of Homo, and there's a movie art. And Canadian living. Let's say, two sir. If you are one team, near the car was said, but after say, and you shall watch us to my album. That's about sciences are with you, and said that and have ya. Mark, you'll be a better man. And you don't know you're there by 1 month. But one year, James. Sabano, who not because of Papa on my movie. 1980. Not me, Papa, or on some Papa, the name would be one name with Zipper. Not on my new desert. What did I super? Not the 9 drink and comfort. And what did not we cannot say. Papa, I don't know, that's all more channel. And but one year, so and also, and how will be that is I say, all company for me. I am Gracia, Adriana, the big prayer master, a woman for me. And
say I got to me. I say, why Mobo? Now, what brown pass maybe as I said, Ocean Papa say, I am my soul. We never go idea. Be a show say, Uncle Finn. Because until if you're going to, I feel now. The one when you are your random of what I cried, they make a picture. This way, you will be in a good message for them. I said, you know, you do our within mark. Medase me papa Albert Kofi Edu na wote ne nka no ni ayehwe ye amamre niam ewumu a ye gyae ene ne ye gyae a ebebo ayen ni ye gyae mu ba ko na ye di mu komo ewo ye yiyo ho ene na o ka se yasesa wo yiyo mu de nse da en habibri ne mu aboda na ye gyae no de eno na be ka se yare nti ene no so wo no ta ha so julu gra se nse da ha nye asembia osu no na osa kwaji bugo wa jede kan so ka yeyo pa wona me no ko ba dwane e ba ofre na odufufu a agwa nya e so wo di di ye me ka se sa me ye bia ye bo dawurum adwada no se abusua ne se ene de omo pensuo no nti amafo nyina so pensuo no ne de bushenu na yana de da na mu okubuo na ho na kwa kwanjira na be ka say ya wi na e wo first enye na yehunu ne yi e bi ko take away ho we yase a na kura no ye kori nya nya wo nya na ede na ya busu nti ma ya o na bedas baba eni me nya ma na se o nia o pese o kan ho asema fa tu dia na ye just say bedas eni ma le dia dos yo na yibe bombo mu kakra na yeyi mu ya eni bi du that's it kane me bi ho da ka ye na nanom penfo na ahemfo no eya ede wo ya ye ba ko ni se ye betiti o man no ayi betiti o man na penfo wo adwi bi wo da chi ma ho dwene da chi kwala na mu wo da chi dwene kwala na da enti ye chichiri o man na ye twa be bia to se de hanu mu school they be back e di baye ball say say we dey bogu ball bogu sumuna e dia sumuna ni atiti bi abi edwa ni atiti na atiti be bra say hasusu e bi ede na ebum iwo e bisi yen ye kwa atimi chiche kwa chese amanfo dey asori for kwamudi mikro mobile atichem and next time me ni ye jai be kai ko do ho no ma me modia park ba ko na to to ya ti chini kuro me kakra ka to ba to ma ko e ma do ufu wo no akwa e ba ko na na bo wa be asaso na o ke ti park no e de ko mo ja ya sa ni me se ka sa ko fa akaba mo e be bi ba asa ni be bi ba mu bola papa enne sumuna ni de asem na de abayo sumuna asase se be twa asase fa ni me twa bi ato se ne ye bi ato na ya sumuna ye gura oba odi bi obebu bola obasi siade na da ho kakraka bi enne obi si dan ho da fi bi atu nka ye tuure na bro ne yamfa ka emesi wona obi ya yesu na oba megun na bra no ya be pampiri ho enne me no ka se ye ko wa obi si dan ho nti sumuna no ya ba mba hen obesu be bi oba ye bola e bi be control enti se wo titi na ka eye ba ka kuro kase a atichire wa mayi no ake o park bi su de baby no we bi se bebu bola kan ye ntu bola kwa ye shiro ye ko shi o wa ne ya tu wa mo bia e be do waka ye bola ko ye de bi tu woni akopra praso se bola tu ya bi si sa de betena ashi no be eni hu bi sa eni ti na ma e fi ne wura se bola nye be tu no go tu be bia no je agu ye bola dia o fa de ko bola so ni bola ti bota be bia fiche be ni na de ni wa ye nana no mesramu esramu sa hemfo na nde asasra be bi no semu a mu tutua pro ye sramu we da sre se mo ti se ya mo kai be bia ti ba be bia da chi ni pa nyina po kan na se we are bottle juice
I can't say in every trouble. The whole boss is Also, go what you say now, for the other. We will go with them, but I'm bedroom for the way. Maybe I was trained here, was walking down the line. So, 87 and the woman, so, I have to go soon. Oh, see, this was that cheap, the big school to get my woman. Papa, unless you could, or be assassin about 1 year, go sit down and transfer not at any school. Who love her? A who grew. Simon, a man, a gay, and penny for me. I got to her. The stress and car. Yes, sack of a week. I might now have for now as I never do them. Mukai and another Gumuye at the tour. Room to chat, Umuye being to my head. Could go look at her as the grammar. Asa. Papa, a Siena, Sasa Sieno, near Lucy Lucas in the order, and then track a crazy. And the two. Papa, as I am, you put Chenny. But what are you saying? I will be with you down. You must work with net. And Casabi, all by no good trust the at all. As I said, we do also open baby to some sweet trust the at on the Asa. And we are now among you grow. And not the Mr. said, yes, start offer the chat and corner. Medium Mumbo said, a son and them trap to one. The woman, yeah, fashion, now what you are. Papa, I'm here, but to the Bino, and we see a Hajama. You may see the bow in the view. Eh, it's a never back. Such a cook be Parma, as the answer. And so, oh, Papa, for first, and no kind of let the program is you and in the Vinia said, then the Medium said, and rather Sadia, Manano, or more than ting, near Bannick, like I see one. The bedroom will be a benefit, such as I son is up. It's your son and another one has never been doing some and some quite there. You pick a coming from to make you man. I may give a and this a good woman, you're marketing our pocket. Well, all new sites, no pass, sorry, you could do my sister and be a far car, I said, a good guy. But like a mutual marketing to the Dick. Yamakati, I'm watching the room. We haven't also quick at it yet. And if you trade me, I took her. Na happy you have your market when Tina market came up, or become would you a ye could you give you a venom? Say, was it just a one good of you? Jacasiano, when I also train station one on my own, if you do that, you would do that. And Yabro, Yama Yaya, ye sank of a boy. As I said, I'm mucha, yes, Ramada, as Ramoson, is Ramo Pronto. How much you we never be my in school. Sumuna, any baby, you were missing, yet you were any woo. You were a castle quota, hearing was your son, as we are minimum. Papa Madasi. Could you come up? Dear customer, you said, oh, Kaya, you will be a friend of Saman. I don't say I'm a own. Tankasiva. Who will be there? You will be. Tankasibu, Mr. Kuabe, Quadamia, Pastor. That's somehow. It's never a scene of and also one will be Takasibaya is Natakasi. You got a woman, and I'll face you more one sample or somehow. We had a tablet Cobola. Who was sort of Cobola, said that the case, but I miss today, or one sample or somehow, or better cut out. It is saying you will make a think a young called toilet and go feature. And no number at the outdoors, we come up for it. It is said. Tankas the lady. Say, but you want to come. But Tankas, you say a propona. No, Tankas, and another back over with your coin.
ɛnura ɔnana no kura sopi ɛyɛ kwasabodwuma na wobɛpie kuro no mu a gɔta bi a na wɔ hɔ sɛnea ɛnura wɔn asi ayɛ mu paa no fɛfɛfɛfɛfɛfɛfɛ ɔno gyina mu na wona wɔn gɔ nti ɛnura kuro no mu fɛfɛfɛfɛfɛfɛ ɛyɛ paa na de kura na kuro bi ɛwɔ ase mu hɔ no ɛfɛ kuhyia ase kuhyia wo deɛ nana no ahɛ dade ɛyi dade sisi tim nyinaa eti woyɛ obi a timbo ɔkura awowe ne ho no a ɔtum fam a akora bɛka sɛ papa ma sɛ ɔfa ayi na esi ɔfa kɔtum ɛyɛ ma na ambo bi na ɔbɛsi sɛ nyina kɔtum ɔno bi deɛ emu tse esese nana owi a kɔnfa ne ma sisi ɔta yes ada de bi ɔbɛsɔ stop wakɔ ma ɛni ɛwɛ deɛ daakye ɛnu bɛ hyia na ɛwɛ deɛ mɛde pa ahoma mu deɛ ɔfa obi a ɔbɛyɛ wura bi ɔfa tumi ama wa ɛfa akɔtu agu sɛ bɛ tutu agugu tam ne de bi a nana mu okura so ɛnura nana mu a yɛn hyɛ da sɛ saa na bɛde bɛtete wɔn na aboa wɔn ama efie wɔ street mu no ɛso ate ama yi mɛda ase nea nka amammerɛ baako a yɛgya yɛ ɛno deɛ ɛno nyɛ akamfoɔ deɛ o ɛno yɛ korɔbɔfoɔ deɛ nti wode yɛmfa ntara wansakyire yɛbɛhwɛ sɛ yɛbɛtumi aka ho asɛm a papa wɔda wɔ papa bi ka ho no kane no na ɛyi de ate no wɔ kurom a bɛyɛfɛ volunteerfoɔ wokae mekae wɔ mo paa volunteerfoɔ yɛate wɔ mmarima ante bi hɔ no a yɛde na yie ɛna ɔmo na yi wɔ ɛna ɔmo bɔ nipa korɔ ɛtɛnɛdwo a ɔmo da no ɔmo nam ɔmo saa aba korɔ papa yɛ kasɛ ɛbɔ na oduro bi ada etu ɔbɛkyew sɛ fi na oduro kɔ no wɔn nam ɔnkyɛ bɛkyew eti mu asa nneɛma basabasa asɛ ɛta bɛyi ɛta volunteer no wɔ hɔ no a anka nkorɔfo a ɔmo hyɛ anadwo korɔ no mu wi a yɛkyi wɔ na kɔnkɔn so yɛfia na kɔ yɛbɛkyew wɔ ada ɛna saa bɛɛ so na volunteer so wɔ no na kɔ no bɔ na de asɛ sɛ wowu obi store ni a wobɛhɛ na obi abɛpie wo so ɔda kɔ abɛn ka o obi a wo nyinaa bɛyɛ abɛkyew nti sɛ volunteer na ɛbɔ kuro ho baa sɛ yɛ na ɛbɛsɛ akɔfra bi a sɛ mo mmiɛ fɛ no nyinaa to ɔpolitifoɔ so apɛnsofoɔ mu te hɔ no da bɛɛ na wɔbɛbɔ wo kurom abɛhɛ hɔ yɛte bi wɔ hɔ no mu a aposome so ɛpɛ biribi kakra mɔ na sɛ ɛdi na na ɔfɛ polisifoɔ sɛ nnɛ ɛyɛ mɔmra bɛbɔ ɛ ɛbɛ ntifoɔ no ɛwɔ polisifoɔ no ba nti biribi a yɛde yɛ ntumi yɛ no ne afɔ fat ne mu akɔbɔ nti ɛnti volunteer no na ɛmmoa ɔbaa no na mbɔ kuro no ba abambɔfoɔ a yɛn yɛ kuro no nso ne boa paa wɔ pa ɛma wonam koraa na nsuro wode ade asa wobɛsi kɔ ho a yɛbɛsɛ mu abɛso mu bɛkɔgu fie ɛka ɔma sɛdeɛ ho wɔkɔ baabi na ade asa no na saa tam ade asa nti ɔhyia wɔ kora ɔsɛm sɛ ade wode ɔkɔgya wo fie bɔkɔɔ ɛkyɛ sɛ bi ɛnyɛ bi ne hɔ saa nti ɛsɛ sɛ yɛ ne bɛyɛ bi a ɔma bi a kuro biaa tete kakra fa mmoa apolisifoɔ yɛntwa apolisifoɔ no mu yɛ na ɔmu hyɛ wɔ ase ɛbi bi a na ka wo mu afrɛ ɛnɛ deɛ sɛ mo mmra ɛsɛ agoyi kuro so ɛsɛ bɛsi wɔ sɛ ɛbi nyɛ fi yɛ mu abɛɛ pɛ na wɔn nyinaa ɛbɔ abɛɛ baako pɛ a wɔn sɛ obi wɔ ha bi wɔ do a sɛ wɔn ti sɛ abɛɛ yɛ bɛɛ bɛɛ wɔn nyinaa wɔ asɛ ɛbi nyinaa ɛbɛ grip sisi a ɛbi kɔ police station nti wɔn nti wɔn mu ní apolisifoɔ no ɛna yɛ adwuma ɛkɔ saa nneɛma yi ɛsɛ sɛ tɛtɛfoɔ no yɛ saa nkɔnkɔfa. medase awura papa kopi adu hwɛntiafɛ no agya adu ɛna mene no ahwehwɛ nkɔmmɔ anwumere wɔ tete atempɔn dwumadie so tete atempɔn na wagye no so sɛ san na kɔpa san kɔpa wo nso yɛnkyiri wobrɛ no nonsia aboa ne sa na ɛsiane sɛ yɛahyɛ dwumadi no asɛm ntam nti yɛde berɛ kakraa bi ɛbɛka ho na ansa na yɛasɔre papa adeɛ baako bi anka ɛnɛ yɛyɛ nkama ne bɛgye ho paa ɛyɛ hyɛ kɔkɔ aduane ho ɛyɛ hyɛ yɛkɔ aduane ho kane no nka yɛmfa aduane nyɛ ɛnɛ nka ahohoa ba mu nti yɛyɛ aduane anka kwan bi so hyɛ da nha adwene nanso bɛhu obi yɛ busuani na ɔno busuani no ara so kɔ aduane ho sɛ nti ɛyɛ no ama nka ɔno wɔnedi anaa sɛ yɛbɛtumi sakra aduane yɛ mu wɔ yɛyɛ ho a asɛn kama ne bɛgye ho
with the young boy, you will not away with your you have any man, you pretty man can boy. Our young so how about our young so says, the other seven, the net about Bruno. If one did more second, Aka Agane, the Mahobo will see a teaching, they come on where we shall fall a year, my notice will be that. A year by what you are the one getting together. I tell a year we shall fall and Cassane, come on for the year, could be any defeat. No woman be done. Company can ye, yet one really send can put you 1 year. This is a year of pay, Ozigan. Obey the answer of the critical. People did not give up money and it's a money, why you take away 2 years future. Where I can. You don't shock it is a ultimate obsession area. This is a opinion. When Nick, the penny for the bishop for the Casa. You see, a book having any ultimate. It's a animal who want to see a teaching band here. Into the big account. The more bishop for the same one. Says, good to say, yeah, now found the boy. Yes, I says, now say, any Casa, the map is structured. I'm a Ghanaian. Who they hear it in them, but to call the going to be a new class of Yamaha. You to decide, I got a Yamaha. Okay, I remember there is some gum. So, and then, Papa will hop up our him. Our year, yeah, warrior, and everyone can see son and come. You see, Obano will be one, yes, or hearing it. Yet you can't see up Panama. And no, I am a man away. Cuporia Bruno, Cuporia Bruno, I'm a team. As we get a yammer. Men na mabasa me be waro woni sie o ba bia wona ni ba bi kro wo ese ko fana breme yem na sem sam bo me sem mo se se di ko fana breme wona ko fana ba enti ko so ba fa blue so ba di enyo bobo ya o so do wona ko fana dia breme na ese so ni ko ko ba ai no o na mo sika ti sa ko fana breme ho de kenya mamre me bi ko ye we de ya ye sabra ka wo di sabra ka wo e de ma ko esusa safa e so kan de na have no so woni man no na ni so no ko baba e ho na obi be twabo atoso e so ke ye kan mamra e kanya sa abuja pani na papa wona me besra wade ti ba bi o wo wona se ko fana bla me nyam le se bisa ma zika no ko fana bla me so we say we see bitimi etie wa mana ultimate pa you say we are part of us na wa kire wo say nya besa it's a young man back home say mo re share no mo de ko ma de mo se ko fana bla me ko fana ma dia me ma ba se ma dia ko it's e de ka bi ti ase na say I to say oba no ko akọ fa pere no wono woni hye wu ti no ama hobo ne ba no woni mo ni abere na baja wa ni ayero en kama mbere ka en nya mani enso ya ja be kama se mo di say yi fu mu a en say ye yi fu mu a men ka be ba ye ka e bi be ti ase se de ye no to kra de ya ne se waji ska no ko so kwan so no wasa ba se anso no wasa ese I say ya pepe die na pepe die ne nya sa kwan no so enu de du ne ye correction se ma mu sa flower ku fi ha me sa flower se o baba tu na be ka bi jira me am ko flower be ka be ya bro benefo na anyinyi wo bisho mu no o mu se sa flower no tete na se de menti bio o ba ye ko de sie nipa nya flower nipa de fo sia ma ye baba ja o se flower nhire o be bre ye bro ni na aba nhire ya bi bia mo na mu so enu o mo sisa we no e ba mo se tomu a kakra ye ba sisa no ama ejime ye pasa kwan so na ya tu mbaba na mrante no ko papa no no obi ba obi no ba ye oba ho ade a ye san ko ji sika bri abrante oba ye no ho dabi eno nka mamra ho enya mamre enka minim ka tia me no e bia odi djumadi no ho ye no ono na nka
chairman baka kan say mesra wa we de me suma na nso me suma ho di we na kopa ni je no bre me nka bia chairman mum na obutumi di bia ye nsem na se o di owo chire se be di ka sika kopa na ba aba ya aba be kwa se aka ba be ka ho nti ka do hunu na ye fo se ni flower ye yi flower fo mu yo e bo ba ti ase na enye flower no e bo se e ba mo ti ase papa eda se titi ase mo juma die na o ni go so a wo hwe e wo FPN online TV yi so ye nsamra ne se sefuru nyame a oh e be gina enti di yachi na nia ye no ye ne be boa yen ama ye ho han yen wo ye dada asitena mu benda ka se chichira so ese ne ma no a eno so enye enti nyeme bi ho a ye enye no ye de ka ho no na ye hwese ye sisa no na be boa yen a ye betumi asan papa jo papa ko bitum kan ho na yo de na ka be se na na me se achirima no de ye beto ye gbe ne fu nyina ko ese na wa chirima na ye nkyekere ayi kakra kurubo no ma se abonche ngoko ya beto eso bia bisa se ye de na kurubo abonche ma ho nukrom kama ngo nukrom asantia pa obisa ada kama si ho kane osusi akukura bo de owui obi an kwa de ango no de lo si ho owui ye bisa nso osi bisa se ya me kwese nukrom na abrechi ma ho adentia ya mi empa ne furu nyina ntimi a kire bom nyina ho di nim di dia abrechi ma ho isu bi wo so ya se ye nwimu na biso ye komu braga eno se aba beto na esu ye di akire sa ye mi se se ndi ye ka mi se bisa se ye ne si ya ama ye kuma se ko bi ye abrechi ho na ha de ye abrechi na ke pe ne fo kire ye ake ye si ni mu a ake so kire ma se wo kire se ye they say ogoga ba bench adi ti amu say ye tiase se akwa cheme je oye aya mamara ye di so ye nim ti a ye no ni ya so di so kubo ho kai se atene kama twom si ane ye no hafu nya si ya go kwa me ko de kama e be ku si ye o ma ho bara so ye na e we kire ye ni sai se we bi ntina kure dia se ye nyewu no enti so bi ni ma o ma no fa nko o ko ni bi no wo no kwasa ma do o chere ko to no ko ni bi no dia kure ni kasa kura no so wase and as you come on, I'm my yen and I mean, qua, you miss Sabi, maybe so said, grow with friends here for our friend. I will tell you. The answer for party to I remember and the baby are never. Never were a yanchi moon. As you grow, as I said, I'll pass and say, and my home. Oh, yeah, I didn't have a course and say, you pay the full BBC. It's a social about. It's a bad social disorder. Oh, yeah, no, what does you Christo know who you do also what was the brother? And give me some. If it's as a lady see here, the house in Yene, a come over her, and I ain't Yene, a punch her, and I put cross and say, Emma, they did see her, the shoe, my brother, you put. If you never need you all, I could not even take a cover. You see me, sir. And yes, it says, you be here. Young boy, a penny for each and moon church. They church and you see at war, the fat church in Jima. And by a mamma, you come in your man, Angela, the Miss. Yo, Sabena, ya mamre, Angela, you want to want just an hour, ya. Near no, oh, yes, ya batu na won jaje na wo bi na wo jaje na wo ya dia wo be ni yenti ya bese na nanom ne bi wo ya nchiri mu a na mo ba ba mu atile yen wa kan me kwasa dia kwa me bisa yenti a kama ma ku mu ko ayi ho besi nenti wo si bi ese dia kwa tu kama ma bi ho mutumi enti ebi obekire enti na ye neme bi nti na bae enti esa dia na nti e dane na be yiri a eni e fa kwa bi so na na fi ne ko no kama enti mi mbra ko ma ma ne yi na so ya se so ni ya na for what ya se di nti a kama ma ni nyina
yɛ to aso na fɛfɛɛfɛ yɛ sa na kɔfa tete atempoa no so yo ɛda wase tete atempoa dwumadie na wɔne gu so a wɔhwɛ yi ɛnɛ nea yɛhwɛ yɛ amammerɛ nneɛma ahodoɔ a ɛwɔ mu a yɛgyae yɛ ɛne nea ɛwɔ mu a yɛgyae yɛ no nka yɛtumi san yɛ a ɛbɛboa yɛn ɛne nea yɛyɛ nea ɛwɔ mu a ɛnyɛ a yɛyi piri mu a ɛno nso ɛbɛboa yɛn yɛaka prapra di wɔn hwɛ a ɛne deɛ yɛyɛ no wohu ne yie nanso de yɛn akyi na wobɛte ne yɛyɛ n'ase biribi wɔ hɔ a ne yɛyɛ yɛgyae yɛ yɛdi ka hwɛ no mfa ɔhaw biara nhyɛ da mma wo maame awu na wɔn asisi fam ɛne nyame adom wobɛnya kyɛlɛ ahyɛ wohyɛ kyɛlɛ ɛkyerɛ sɛ ɛnti deɛ mihu deɛ maame awu a wɔkɔhyɛ kambu anaa wɔkɔhyɛ shoes a wɔde kɔ atena yi aseɛ kyakyaw koraa ɛyɛ maame ayi a kyɛle ɛna wobɛtumi ahyɛ ɛnti wohyɛ kyakyaw akyɛ sɛ asɛ wo ho kyɛ wo bi nti nea yɛnyɛ no ɛna yɛhwɛ sɛ yɛbɛtumi ayɛ na aboa yɛn ɛna nea yɛde bɛwura mu a ɛno nso yɛyi piri mu a bɛboa yɛn ɛno na yɛdidi mu nkɔmmɔ kakra yi mema papa kwan na wɔde baako mmienu bi asɔ yɛn so ansa na yɛasɔre nkonya maka sɛ dwumadie sɛ wopɛ sɛ wobɛsɔ yɛn ase na akwanya wɔ hɔ a wobɛtumi abɛsɔ yɛn ase ne sikam nneɛma mu na yɛabɔ wo dwumadie ho dawuro akyerɛ wo sɛ wowɔ dwumadie bi a ɛyɛ amammerɛ na woto nsa frɛ yɛn so a ɛno nso yɛbɛba na yɛn no abɛbom ayɛ no kama sɛ wopɛ sɛ wobɛsɔ dwumadie ase ne a mpakyɛw nɔmba a ɛda yɛ bidie nso wobɛtumi afrɛ 0544 36 7227 0544 36 7227 wopra a wo nsa abɛka mpanimfoɔ na yɛne wo adi nkɔmmɔ yɛka sɛ yɛn nsɛm hyɛ ɛnyɛ hyɛ na kakraa bi wobɛtumi de abɛhyɛ yɛn nsɛm na yɛne wo abom adi dwa na ayɛ pɛpɛɛpɛ papa mpakyɛw biribi wɔ hɔ a wɔde bɛsɔ yɛn so ansa na yɛbɛhwɛ adwenkyerɛ aba no yɛde ɛfrafra yi deɛ na mete akɔ school nneɛma bi wɔ hɔ no na nkɛyɛ yɛ a teacherfo no agyaeɛ na mpɛ sɛ nsa nka mu sɛ akɔfa a ɛyɛ atete atempɔn no a akademia anka ɛkɔ school no ka ɛwɔ bi ɛfrɛ no ɛkɔ special especially kura yɛ wika no fi sɛ yɛkɔhwehwɛ mmɔwerɛ sɔka kora signet ɛhyɛ watare ase koraa yɛworɔ hwɛ ɛkɔ special nti agyia parade the teacher no ɛfie no mu fie wo sɛ wotimi afu a ɛno koraa teacher no bi wɔde ɔde apɔtɔ twam wokɔ fie no ɔkɔyi fie wo sɛ ma wohwɛ na dɛ papa kɔtɔ bi ba atiri nwa saa he a ɔbɛsɛ ma ɔkɔɔdo kɛnyɛ nsan nkɔnkɔfa na bɛboa yɛn ahomibie obinom awurɛ koraa no ɔbubuyɛ no nyɛ sɛ ntotoa ne mmɔbɔ mu yɛkura koraa no ɛfie mu nti wohɛ no ɛbɛwula a ɛde abɔɔbɔ wobɔwɛra no so tee nti wokɔ fie a ne wakɔtwitwa nti saa inspection na teacherfoɔ no ɛhwɛ wɔ nkwadaa ho siesie no nti na ɛhwɛ wataa na sɛ wataa no nyɛ a yɛbɛkɔ saa ataa no yɛmfa mma sukuu ha sɛ bi ɛnɛ mebɛyi na de te kaa front no a kani ba mna ɛte front no da no na obi a wɔkɔ so ka ne dress nyina ba mɔtena ɔba ho bra ɛna ɔka sɛ ɔbisa papa wofɛ asa na ɛbɛyi na sɛ ɛbi ɛba so ɔhyɛ ne fi asa na ɔdidi woyɛ ɔbɔkyerɛ ɔbɛhyɛ mebɛyi abada ɔmo nso bɛtena me nkyɛn na atare ɛhyɛ no no na wo mu nyinaa da wobɛsi ne pɛnti nti ne maame ɔmo afiefoɔ hyɛ na papa sɛ yɛka ka wo nti o yɛka do ne nso sɛ saa nneɛma nyinaa yɛhyɛ ade kɔ sukuu mu sɛ sikyafoɔ no boa yɛn ama saa nneɛma yɛ yi ama yɛtwa wɔn ho ma atea wɔn a saa taa no ɔhyɛ no ɔbɛgyae na kwana wosusu sɛ yɛyi ma abɔbere sukuu mu sɛ tikyɛ ni bɛbɔ akwadaa ba a gye sɛ wɔtwerɛ deɛ wayɛ abaade ɔkɔ sɛ ɔbɔ no ansan na obiara nyafa ho die obiara pɛ ɛna ɔyɛ nipa so nyafa ho ne bibiri ba a eti kane no sɛ tikyafoɔ no ɛsate sɛ ɛyɛ saa nneɛma no ɛkɔ special ahwehwɛ nkurɔfoɔ ɛsi ho siesie sɛdeɛ osi ti fie ɛyɛ yi onyama bebree wɔ nipa ho a ɔtɔ yi bi wɔ koraa a wotwa no wɔ ne ho koraa na wote sɛnti bɔ no ɔno ade onim na wakyerɛ sɛ wokɔ a bobɔ ne sɛ ɛyi bi wɔ ho fa wei fɛ siesie ho
na sente wo efiri wo nti ahosisi na kane no na etikafo no hwɛ nkwalaa no mma ɔbaa hwɛ ɔbaa deɛ mɛma so hwɛ ɔbɛma deɛ no na ɛbɛboa yɛnnua no wɔn kɔ sukuu no ama ho sisi no asɛ na afata ɛnɛ bɛɛti kura yɛsi ɛkɔ bi deɛ de bɔ bɛɛti so yɛfrɛ no yi ɛnɛ bɛɛti kura na yɛabɔ yɛayɛ dɛ akɔdu wɔn ma. deɛ amoaseɛ ne sɛ sɛ yɛhwɛ ɛba abɔnten no ɛno nso sɛ ɛfɛ kora nkan yɛ ha adwene. nti yɛn mɔmɔden sɛ tikyafoɔ no mu ayɛ sukuu na sɛ start wɔ efie na yɛ yi a sukuufoɔ mu ayɛ ebi a ɔhyɛ ne fie a ɔbɛti afɔ so ne mu sɛ ɔde bɛ sukuu bi a tikya no bɛkyerɛ na ɔbɛ sukuu a ɔwɔ sɛ saa nneɛma awia nyinaa sukuufoɔ nyinaa hyɛ ne kɔ sukuu ntaade a ɛsɛ yɛ watwitwi da ne to nti sɛ tikyafoɔ efie ɛntumi akɔ tikyafoɔ mo nto aso na mo nhwɛ ma yɛ ma saa nneɛma nyinaa efa ebuo ne ayɛ ɛdɛsi yɛ simple mo sɛ sɛ nipa yi ofifie ɛna firi so wo ba bi wɔ fie na wɔyɛ saa nneɛma na o de ebi a wɔka kyerɛ ɔbɛtie ɛyɛ nya wɔ sɛ ɛyɛ abɛnti wo ka wɔn tie tie ka na ɔbɛtie nti ka mo fi ekuro mu bɛsira akɔkɔ ase yɛbi kɔ mo pɛ no na meeti no no ɔhyehyɛ asomadeɛ ɔhyɛ ne fie daa o ne ɛtena ka mu a woma bi foro kaa ɔforo kaa nkɔtɛmɛ nim na ɔsɛ aberanteɛ ɛna ho fɛfɛɛfɛ na pɛ sɛ ɔyɛ ɔbaa yi wahyehyɛ asomadeɛ na wɔyɛ sɛ ɛnyɛ aberanteɛ te fɛfɛɛfɛ na wahyehyɛ asomadeɛ mímí tó máa tìmí ẹ̀ka o òfìfì ọ̀bí àná ká jẹ wọ́tí ẹ̀dá òfin náà ọba náà ká ẹ̀ sá náà ẹ̀fọ́ mi ti ń sè ká mọ́ ọ̀nù náà yíba ló nù àfẹ́rẹ́ yẹ dùn kọ́ mọ́ ọ̀nù máa pẹ̀lú sọ yìí ẹ̀fọ́ yìí ẹ̀dá yà lọ́jọ́ so o ti sẹ ẹ̀ka yẹ bọ́bọ́ de pàpọ́ mi tó ká o bẹ tó bí yàtọ̀ àtúnyẹ mẹ yí ni sẹ òkú fi ọ̀rọ̀ sá kọ̀ fàṣẹ sẹ́ni o sì fẹ́rẹ̀ wọ ká mọ́ ọba ní kọ́ ọ̀fà àṣọ ká o bàbá tẹ fẹ́fẹ́fẹ́ yẹ ká bọ̀ ọbẹ̀ má fẹ́fẹ́fẹ́ o ọ̀fẹ́ dodo papa ọfa sọmọ adé ẹsẹ sẹ pẹsẹ ọdá náà ọba ẹnyẹ ọdọ kọ fẹ yìí tuntun ọkọ tuntun kánú nti ẹkọ abẹfa so bẹ kánú ọbẹ mọ bùsẹ so àti àṣẹ náà ibi ayẹ fà yẹ kó yẹ sẹni pé òfin pẹlẹ fie ẹ lóni ẹbẹ fie hɔ no na yẹ mpẹlẹ fo fie no yẹ sáré nkyẹn kyọ ẹbí akọlẹ wọn a ògùn náà bọ̀ntẹ́ dẹ ẹ nfẹ ní wàá fọ wọn yẹ bie ní wàá kyerẹ sẹ asọmọdé yẹ ọba àhyẹ dẹ́mà ìṣe ọba asọmọdé wọ́n yẹ ní sáà ebi sọ wọ́n jí mi fọkọ mi sì wọ́n ní ti wọ́n fọkọ mi sì ká ọbẹ̀ tí a sè ẹ̀ntẹ́ tí a wọ̀ ní ẹ̀ ṣáàtì òfìyà ní sukuu fọ́ so tíjà fọ́ so ẹ̀mú ayé. papa adeɛ baako ne nkanya amammerɛ ho nnɛ nneɛmafoɔ yi afa a wɔn nyinaa yɛ bie abɔdwesɛ adeɛ a mempɛ koraa wɔn mu aberanteɛ bi a n'abɔdwesɛ ne ghana no na ne kuraa sɛbe osama balade nkɔdi ne nsɛm hunu yi na yɛhunu saa nneɛma no aka mu koraa menhunu wɔn hene a wɔgya abɔdwesɛ menhunu bi sɛ bi wɔ hɔ deɛ a nneɛma nam a na menyɛ nhunu bi mehunu wɔn hene a wɔgya abɔdwesɛ na ɛnna mmeranteɛ biara na wɔgya abɔdwesɛ kuhaa ɛno so nka yɛ amammerɛ ho nso yɛbɔ mmɔden sɛ yɛkɔkɔ abɛtum nneɛmafo yi ɛpere de abɛtum ma mpanimfoɔ nso yɛhwɛ wɔn haa na wɔn deɛ ba ɔbaa no yɛtutu wɔn fɔ mmeranteɛ yi ɛnna wɔn kakra ma yɛn. abɔdwesɛ n'asɛm ne deɛ ɛgya sɛ ɛyɛ asɛm o ɛka sɛ ɛgya abɔdwesɛ ɛna kɔ ha bia nka apɔnkye na asɔn bi wɔ hɔ no a yɛ mɔdi ɛdi abɔdwesɛ ni hia wɔ paa baabi wɔ ɛho hia wɔ ɛna meka sɛ ɛnyɛ yɛ amammerɛ ɛnyɛ ɛno asɔn na wokɔ na wokɔ abɔdwesɛ bia o de kɔ yɛ sɛ ɔmo no deɛ kɛ yɛhu sɛ ɔmo sɔre no ɛyɛ ɔmo hyehyɛ na yɛn akan a yɛn nso ɛnyɛ hyehyɛ na wɔn nso a wɔnkɔ asɔre no bi na wɔyɛ bi yi ɛnɛ deɛ obi mpo deɛ na bɔ bibi fiaa bi sɛ wɔde wɔnyɛ bi na fiaa na so wɔde no hɔ ɛnam so nti wɔnyɛ agyapadeɛ bi a yɛde hyehyɛ yɛn ho nti wɔayi ntiri fine na wɔatwa wo tiri fɛfɛɛfɛ yi a wɔde sɛ nyina fine ɛn sɛ ne wadum ada hɔ ɛfɛ fɛɛfɛ nti abɔgyesɛ no sɛ mo te so de bi yɛ a nyɛ ɛno ɛmfa biribiara mmɛ yɛ ɛfa no nyɛ ma wɔn yɛ fɛ na ɔde ma yɛ yi nti ɛyɛ adeɛ a wɔn life aba
ya he na to mu ko ra ye disrem na na fu e ka ye bo ni na be ka abrabo no nti re ni ya e se do kwasem se ke ne o ko bi pani bi fie pa ko ja ware na sa dresses na abodu sei ni ne ma akara se ma fo kobra se ne papa bi e ka se bi chire ye pani Isaiah and for the crazy o se abrantie uhu ababa bi se obewa no na okowura ni fie ho na efie odidi puru ni ho a san aware no ware se uwura fie na didi puru enni ho a san wachi aware no memware ele oba na che ohura nye san wachi bra na mafo ye beti ase didi puru no ba didi ehun didi puru no ba didi puru and the first year I go for your pa every didi puru so she's only half of the Christian biom asana e do ko uni nyanchire ni ene anwea afra atwini hyem e bia wo ko so sana meka no e den na de atre no mpai kame e de sa de sam pai e so bi so fa atre ya si tu ya kono so na de cha na wo ko so fe o de sie biom e de so masle de so tini na ye adeba ye ne kakra atre no be tiase na adobo e ba yo de na me sisu bi o ni yes I wo de nya nhye ahemfo no a wo twitwa plot na wo ntwa bi to ho ne da ni nyina ne ebi ba bi ye bona kra yi bi eni toilet it is say wo twitwa wo ntwa bi nya akiri ma no na nyi ba bi agura toilet school ni ade enye bi ato semo ye na na bi ka wo ntwa bi to ho ene le park ba ko pe de de kru kakra ta mi ade the same say don cat it the year na me na mu chop na mu chop into ho ye bi egura papa ye da wasi no ye da wasi o kuro no mo na mo dia na we ai sire na ye sire mo a sa se no mu hwan kakra ato ho ama yen ma ye bi abobo papa besi ne be bi okura okwa be ye tena aye ye kura mu se ye nya bi Asasina. Yo, aha na bre ma yakwan ne ade adwumadie yi asim ne ye hwe niema eye ne enye ewo amamre mu de eye ya enye ne ne eye enu mu komo na yedi enti hye no soma ye nyame adoma da se ne ye trase ye hwe akamfo honom ene akamfo ya ka akamfo a ye aka amamre akamfo ye honom a na de enti na o ya akamfo de nyame adoma da se ne ye hia ye behwe eno papa ansa na ye besoro no wo che ne pamenu bia ye di good bread ye na no si good bread edi good bread engrato bi wo ba wo le papamu a papamu na ye pa so na se edi ka tia ye tiefo se mu mi ho a su ni ho se mu ya da je na bia mu tie na fi e da dan o se wo e da mi tie mu pa na mi sira tie mu pa ti so afi ye tia ye sofo e de yo conversion de winya ke isa be bu so de yo ye start of na afi mi sira ye mpanifo a wo da ju de ni na so no mi sira wo no control ko yo bedase ene mamentia mama blessing mama blessing oni mo plan no yimre ye tia mu nyina ye be se be bi jase ye bi mo be ye yure bi mo moda so ya dinu pa e mama jo e mama bi sia pa na mentia si wo ne na ho kan fo nyina ka se nyame nsira mo mca odifo why ye nyano a dwumadi ye dwumi e maso onso nyam ehia no sofo Jacob ebia no bia wonso ya moadwo enuse nyame adom ho ye ehia mu no se mo amudi a adode ba mu so ya mo ebi ni na so ma yi to da ne ya brenti dwumi nka ti adode ba mu asre mo a opo kakra mo ye na enso ya fa ga ha kwa kopo mi se ye bi sa da se no makase wo hia ma o man Ghana enti hwe ho yi wo ya na Ghana kwose da bi wo hia bra okurum da ho be hia ma okurum bo
kurɔfoɔ se daabi wo ho hia yi abrɛ wo busuam abusuafoɔ ho bɛhia abusuafoɔ se daabi wo ho hia abrɛ wo fie fiefoɔ bɛgye wo fiefoɔ se daabi yɛmpɛ wo a yɛfunu wowɔ deɛ ɛna ne agya ɔmo pɛ wo ɔmo nso ka sɛ daabi a ɛnyame ɔdom wɔnyɛ nyere wɔnyɛ kunu a kɔɔ no nso hɔ ɔmo nso ka sɛ daabi ɔmpɛ wo a ɛma bɛm ɛma no se daabi maame papa yɛmfa anya biribi wo a mepɛ sɛ bɛka sɛ woakasa wo ho hia woahomammɔ no woa wo nsɛm bɛnna ka sɛ wobɛboa mu a wɔgya wo no yɛ nte sɛ woayɛ no bɔkɔɔ hwɛ ho yie ɛho hia ma ɔman ho hia ma busua ho hia ma kuro yere ne mma nyinaa ho hia ma wɔn hwɛ ho yie wo berɛ a yɛhyɛ pa wɔ gubrɛdeɛ mu na wonkwa nyame de ma wo no woantoa ntwene na woakuram sɛnea ɛteɛ no a kɔm sɛ yɛbɛhyia bio no hwɛ dɛ bɔ onyankopɔn ɔnhwɛ wo so a wo ho ɛmma asɛm bye bye